Kwa Mama Mary, akwa bai. Yeah, mede. Na apom to say. Adom no. Ya da nyame ase. That's why we September. Na why fa dudu? Say September na mu. Baba banana yesim no. September na would my war month na mu. Oh, glory be to God. Oh, in the highest. That's why I celebrate. Yo na udate ni ya da ben. Hey. Onko ane ho Jerusalem. Hey. Why the am na twem? Oh, be a current. Na the atiane say ya na adwuma de doso. Wa amma me so mama ne ye. Me send ma ewo we yisu. Hey. Hey, yani akafra. Ani anagisa meje mizo ayi wan ketin ma. Ene me do ka mizo. E say mizo ne 5G na ko. Last week when. Oh, quite unfortunate. Fache me. Ja. Awon ko for how no yen so ye just say my bible wa by force. Eti meto mizo di amount why? Meto mizo di amount. Councilor 1. Abrewetia na unua ba na said wasi afa no white no also sa chire ma emekuo nyina wotimi ka Ghana ase emekuo asori bia mu de bom na ogina nimu ada me kora me say eh mami so otimi so ogina nimu ho na ma tentena gram o mu gina o so etie no ese onim de wonyame sem keme ba ma ne asetena mu ye die nsenka wakwada nyame de na ye adwuma e na wo so utufo wo so aye chirechirefo councilor wo so utufo na what is saying Nunu ya odi ni birthday wa mama mane. Wan kan kire me, we dey maji atum so wo send mama ba wan kan kire me. Ami ni hwe ka me de ni mizo be ma no. Oh ya fe papa. Efie boko de. Ya da nyame ase, ya da nyame ase. Ebusiafo ya fanchia ema amesa papa bi ohini ni adazo asofo mami plemeni ai ono ena ye kendi for program yi so na edru fiada bia na chese ono okọ 21st clinic akwaye massage kakra okotrinitini ni mpom ne anyamanyama ni padua ma nyame ya adomo a watimi atwa weekends ni ye na eda juada ekosi ya wada wasa ababebo adwuma wadre ede amamo enu tikaya ho ewo Facebook no so eya Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube eya Sompa TV obetimi akwoto eda no adom yen eya Sompa TV / Sompa FM www.sompaonline.com and somewhere boboso nyina na busua de obetie nyina no ye krukra de akogo ntu kwa no akokenka bi na wo de bi abo kotodwem kaya ho ewo Sompa TV o multi TV decoder no he digital nti na wiase ba bia wo bia no obetimi adom ye bresa fatable no ene ye benya brand up mo messages kakra mo de beba no ewo Facebook YouTube no ya kenka de amamunti ya no makoho na makwakwa kan ye ho na nsem nyina no etimi atomo asom de mo de aba ne oba bi aba betena se ya se Sompa Nkomo ya ba ye ntaban mu ya ji woni biefuo ya ji wonom a ije hia to wonom wo ma bibi epam wonom wani etu akeka wonsem wo hu ba bi a wode wonom ekora ehye won botom no eno enti ne ye wa hante no maame obapa ya beda asese ne wa bedom ye na de ni bedi nkomo yi enyo bia se opoku charity ono efri afrancho oye complainant ene wie ose obi e friend matter for sia ya owo kononom ode na fa kwan bi so na ni nye ho yesi adwom eda yeti free ni wura no abawa akwa aba na what is saying nyame adom boko se fie boko de ba cho fie boko yo nya boko sa enya boko sa ba cho han ni nyina bibia bejo wa hawate nya komato yam wonya arehwemu de wasema bre so mpadwumadiefuo no Sompa Nkomofo no ye behwa ma bibia to din wate eti okwa asori ana se wo so muslimi som ni bia na se hen ba cho me kwa asori oh umpe bodue ba cho me ko deeper life uko deeper life ene esanu na na kafra kafra eti fatra konkuno pagya kosoro mam ne ka we di machi me opoku charity amaba Sompa Nkomo dwumadie sui amaba Sompa Nkomo dwumadie sui me hyebo se asem bi a meka no wa no eye no kretrodo kontomponim enti erade boame court oda ne po akwabra ni ho ma ye na dwuma no mami akwa babiem ye na
na awia wo se de na epam wo a Sompa Nkomo dwumadiefo ye ne abedwafo ne atiefo nyina ye mom na ye nso mu ye ne atiefo aye krado ba cho de epam de edoso maami be fe na matafosua de epam no doso eso so cheme oh nyame ya adoma March na 4 years na o maami ko guarantee loan wo bank bi ma no ba cho March na atwam na de ebebe me ba cho de ebebe na 4 years oh okay na o maami ko guarantee loan ma no enti me ho na manager na frame me be 8 months time na manager na frame me se maami ni ntua sika no enti se man ko pehwe maami na ma obeti sika na free me salary mu ana me call maami na aso ne ye call manager na ho ti ye call ye na manager na ne kasaye wantie maami wo ye adwuma be me pa cho me ye keji attendant okay enti manager ne call ye ko kan ye no maami no adi atum so obetua wontua enti manager ne no so di ambago to me salary so nti ode to so no ode de na to so ambago eno ene sen me ba cho ene se wo ebia wo de obi ka otimi de bibi to so se wo sika ye mfa ma oh okay ba cho enti na on fa ma me ena ye ambago enti me sra me ye na me se manager me sra o me ni wo bia me ni kunu me kunu kura wasa ma ne papa no so san ya le enti me sra o bua me na me nya sika ni bi mfa nto adua ne me menini ena manager ne se je se makobo lete aba ama na tiska ni bi ansa na wo de aka ama me so makodi loan na embago no na so mo freeze account or say o se boso me wunya bi kura o se me nya bi kura enti anu e san na akopa cha wo ka se ko bokra 4 months ne nyina na osika na boaboa no wo osika na boaboa no wo ho so mfa ma me ti be kwasere no na me de me ma ne call ya me ne me sofo kwasere na e pa na che wo no ana wo se sada je se me ko bolete ba me so me ho chiri mi nti je se me ko bolete ba ma me ne ko obi na me ko bolete ne nyina aye me ka na me de ko ma manager no ana manager ne se sada abosum bia obeti ye 2.5 ye 2 ma me de o mampanimfo nti wa ma bi obeti ye 2.5 ana ma me ne be born na man nti manager ne wo frame no sister wo ye mobo nti ko ka kire ma me ne se wo de abosum bia 100 cedi no obenya kura na on famla meje na me de usika ama na me si yo me ko ka kire ma me na hu se ya guarantee loan nti wanfi me pa che pray etwa mu 1 year me ne o mate me saa bepem ne na Saturday ne na me ne me ba ba ma call ma me ne ho o ka kire me se me fa ne nko court se ma mfa na nko court a on tua sika ne ntua ne chena ma me ne say o se me mfa ne nko court o hia court de o ko guarantee ma no ya no ji sika no ma wo bi wa ma me kwansi mpo lolo fe kra wa ma me bi na ka so de koye den na ma wo so o se o de bi hu ne moboy o de ko bidie kwan so afa de o de ye mobile money woni fie o ka so de ko bidie kwan so afa de wajai bidie kwan so de ye mobile money woni fie oh ti me gina ho de me su papa me ne me ba no ana me se e ante ano e de bobo se anya no ana e di tua me ka kira wo se me ni wo bia me ma no so papa ewu ayi Monday na 1 year pepepe me ho tsire me ba ko be kwose nursing me ni wo bia nti ma me mesre asem a wo ka ne de enne kra me be me fie wura na ma me ma ne 10 cedi e di ataduane edi me kwa ka ma me se me fa de court me susu me ni court ska enti nura na me ne me ma ne tie mu program na ba be ma ne se ma fa ko da Sompa e de sa be wu aja ye e na me di bi ka no papa e bo se state na me wa ha e na me de sam ne be da se mo mo me na ma me ni tie ska na me ho nto me na se nya sa me wu aja me ma me na ma ho tirem ndi mi ba ja me sem tie me de be da mo ani kafra kan wa koma to ye pepo ani mo anu so ba cha monje tissue ma ne ma me pepo ani wanu so wate kafra wate kan wa koma to ye mo de asem na bedru ase court bi ani ho a chen as Sompa Nkomo ma yen kan kire na nya akomato ye mo wate arehemu ni gidie a unya ye ya wodi to ana mo ba ase nom no ye be ma wani da so ama de akofie wate aha na ma me no unim no wo he fa saa ayonkofa be na da woni ne ntam nti a enti oka se ko guarantee ma no e ma wo nso unya gidie a wo koye saa de ne ma no me pa acho ye nyina ye firi kuro ba ako na o ma me nua na tete me ma me mo firi hen akro from kode wo fira pagya na wo kwa akro from na o ma me nua na tete me ma me nti manse ya be ye sa abusua enti obesere me na me se me nya me ye ba time me ni obi enti me nya no was o me sraw kwaye ma me na se me ntua kra me wo plot
meko akɔkyerɛ plot no mo wafa na me se o waka say de ye wɔkɔtɔn plot no kura wa abrama hu plot no mo hwe ye friend ma atafosua enti akro from say wo kronom me ba atwa kronom he fa no ɔte wɔte ayi kwapla kwan no so wo kwa mese wa hospital ho no ha ma to ho no te be taxi ni gina enti edom no nyina nim se ye friend no mata fosua mba atwa obi anim se friend ma antemata me ba atwa enti waka se wo plot no nti kwaye na ma wunya rehemu se so plot no me kwaye kura na sa asem ba obetima ton plot no e de atua me kom wa ton plot no da free ho a oni plot bi ada ho na plot no okasa no wodi wani di akire kwohwe me ba atwa okasa me hu plot no na da hen na da akrofrom ha enti wokoton ye ne de ma hu na mami oni busuani bia oni nuanom ne wo fa mo ne brothers no mo wo hefa na wo be fa oyi wo nuamo bebele wo ho wo masoso wo ho ansa na yenim se wo so mami nua o se na tete no na munyini ye no ayonkofa beda na da mo ntem se mu mienu mo ntem pese me hu pote ayonkofa from se mususha na yenim se mo be no ntem nyina ne se esanse o maami nua na tete me maami wuye nti ayese ye yaka o maami nua ne fie ho okay aha nti ban sanka ya yese ya be ya abusua ana wode me fa saa kwan ne so no nti ono akasa ne maami ye mma wo ho me ba atwan ena ohun sa wo na obetimi aya ama no me ba atwan ebi nye abanyadwuma ebi ya abanyadwuma bebele na won se wakwaje besia ne bia ma watua pen me ba atwan wa na kwa guarantee ma no eno omu di ni group watua abusiafo asempetia na chese mame charity ene ose mame fosua mata fosua ya wo kronom kwapra me ba cha kwapra kwan no so baby taxi ni gina na ose fa ne ye de ho na me pese me tibie mu no ose wo ko ose nra wo ko fa ne ko court man fa dan ko court woni bi na ni bi tina me ne me ba ma na kwamba no 14 years ose woni bi na ni bi tina me fa ne ko court man fa na ko court wo ntia enti mami misao say mami wo ka se sika sen ena wo ko guarantee man no watua mu sen ena aka senti a ye twe wabo yi me ba cho me guarantee 200 million man no sen 200 million ena watua am na ka 120 million 200 million me ba cho mami misao we say le ni kwan se ye de tudwa wakatua pote na mfa tudwa na emomo hwa ebro 1000 ana eyadru kakra ana sesen me pese me hu na me hu sika na ko karantin eyadru kakra eyadru eyemfasi asenom yenkwa homa no so shefa yemua Sompa Nkomo dwumadie so ba yetie wiade na yetie ensuo de enti yenkwa ma me mata ho na ye ne no nkobɔ nkomo obapa ho fedua mpacha wote me nka Sompa Nkomo so ni e wo Sompa ya mo ha Mama tampacha wote me nka Hello yesu mami nua Hello. Mama Tadum TV ni mama ne yankasa wai. TV ben ya o hima. Na nya feedback asa wutie radio anase TV bi wo o. Ntie me pacho me kwa no hospital ni. Yo, mate ye dase. Wadaroma kafra se wo yare ho dodo nso na ye ha wo. Na ewia idia Sompa Nkomo dwumadie fo ye frɛ wa boni bi anim. Maami bi e frɛ no Charity. Opoku na aba ha se nom de kwadu bi bo se. O ma ne ko guarantee sika wo bank ma wa ma ya ma loan 200 million Ghana cedis so cedis no na bese enfie miensa ne kakra bosome ensie na se bosome ensia no be ya afen enfie miensa ne fa ai aka 120 million old cedis e wo se ka wutua na nka ne ho to no ya tete ne sa be sa afinie Madam Madam Mame me pacho ano pay my back of frame. Kana me ka chen se no kure. Asam le bi ye no kure bi nye no kure. Ntinya me ya do ma Monday be ba wo. Na ye ne nwanwa kura asam afre no e ma na nya onwanwa. Anya me say me ba cho tie me. Me tie wadaroma. Ma frame. E bi same. So obi di me aba wo se me de ne ka. Sorry, wan ka se me de ne ka o so guarantee loan ama me. And wo de me aba ho.
ana me say ye no kre na ma ya ahbo a me kɔ baabi nti o ma me nkɔmra ana o se bo wan anka me mra na me se wan ni bia na de me ye ne na me nwie ti nya me ya adum a man de ma me mata wasɛm a wɔka ne nyina no asɛm a ye bisa we wuyi anu anka ye twati ama woko papa na se me say ye no kre ana o bi say me say nya no kre na eye no kre sɛ oba won nkyɛn ma ɔka kyɛn sɛ gye sɛ court ansa na wo betua me ka cha no bia nya no kre enya no kre sa bia nya no kre sa o ka tira me say sanka your opportunity for ana dia process for ba me so a anka na chia ka na me ka tira me sa opportunity for mo nkomu nipa ana opportunity for no so what me ko ba o ye nipa ana me so me ya nipa nti opportunity for ba mo dia no wo mo ba ye ne e ya nyama mienu anga so mo dem da tum ka se min tia scan wa anga sa woni say we need scan bi ni wo bia me chia me na simo bi gugu tia so a me pe enti nya sa ya me bo apaya ma me na enya obo apaya wasi sika no ka so de koye bidie edu ache na de ye mo ba mo ne yampa me ka cha me de koye bidie wo de koye bidie ne ko to bidie bu da mango me ka cha sa mo fo mo ta mi sini du da mango ha ni ko to bidie bu da mango na da mango fo she no so am mpene na ye mto bidie e wo kuro mu ho da mango fo she da mango number 1 na na me tie enti da mango settlement ani wo mo sie bi ni e chanko ntompo da enya kana me dia na me chanko ntompo wo mo sie bi dia ne ti na ba sie sa me na sie ana me ba wu ye ni e be fa me ba sie me ba na wu ya no wanyale owu ya nsa owu ya ye nsa wo jiska no e ja ma kuma ya ma me ya se wo ba no ewu ye ye so ma me ba ye se wo ba ni free mu ansa na wo kwa akwaji sika no me ka cha anya no kura na eni bisa na se ma me wo se anya no kura antimata wo kai se wo ye wo ba na ye be 1 year ansa na wo kwaji sika no kanu kura ante wakati no kanu kura jai ye frɛ ni biem wate kawakoma to yem se ose owo court a onso wo court wate ye be kire oba bi wate kawakoma to yem nya ma me comment ma Mary pacho yen kwa ayi from na yodia yo me da se semenum ni nyina yodia abrati am da se sa issues we say no de bank loan ne ho nsensem ye nyina bank loan aboa ye pa ya dia banks buy aboa ye wo loan ho eno a na ye de ye bibia pokwab na be se eno anam de ye ma de kuma si akra so de yetete no besia sa eyo enka ye pa na akodrum pempenso a abrewati ase okọ banka na ope obi a guarantee loan e de amawa even your co-worker edin papa banka loan guarantee no nkaye co-worker say oye adwuma osompa na nka sompani because munyina moje nanka mekwaje nanka ma frel na bia bank ba ko a munyina moye dey moye mo krasika ho onje mo salary fa ho na efe eboa ena wo guarantee ma me akina na me suma guarantee ama me sumi hia bia na nso a guarantee ama ba sa na da ne na de nti ama akodum pempenso se nyame anim ni se wo pe loan na wo pe wunia kura woni ne te ben say se so guarantee ma wo na ukoji a na ayeden pa hwe ye pese ye kase wiase ati nyankopon ka wa mo wiase amaye se ye mebre enti na nipa wo ho enipa enti na nipa wo ho enti wo boa me na nka me so ma ye den ma boa wo na dia ne na da ne na de ne chese kadene aben nipa so a ye pese ye fa kwan bia so sa kwan so etiti ye nua no ma enti ama abeye nsen na ho se wo pe obi aboa wa wunya ena ama ye ho kire ye sa wa asase so a adofo no mante mata se anu a wo de kwaje sa wo de kwadan sa maami se on chese on sign ma wono on se uhu ni jinabia anu owo se onni bie ba the fact se ni sika fa controller na ye betinti omo trust no ena omo sign loan ne de ma won na afe eden bio ena watimi atua sika na kwakodum pempenso bi
na fe di enkwase abuo na hwe a onni bibia ta na chinti o pese o enkwanta edane no kwaye yesre pa dofo no amohwe ye na mutie yen yemmoa ye ho boa me na memmoa o yenyai asisie na ni da ho pa na dwene da no ho na osisi ne nua na ye pese ye kanso sesa o pese obi sign loan ma na sa o ko sign loan ama obi a hwe se enka ba bia wo ye adwuma no on nipa one wo ho a munyina amogye no one na wo sa one ne sign loan enti se obi eni adwuma enko sign loan emfa ma no se obi ni dwuma poti bia consistently oni oya a sika no efa baby ba direct to the bank a won so wo kosan ama no a enye ma no o na etire woni nipa nka mo ye kama pa enso ebetimi mo ebeba mo atimi abedane atamfo eninti ye stress loan sign no se wo kosan wo guarantee ama obi a ye very careful e wo ho hwe se nipa no baby ani sika ne fa na e ho dwo enye sa wo sign loan wo ye government worker wo sign loan ama obi oton ade e wo dwom a sabi mpredi asame nka se yenye obi betimi adi so etua ne kama ba majority will not pay because otua wa bre ba wo so de ba direct enti wo de wo sika na omonsa eka enti yesre pa na banks no so a ye gi loan wo mo adawroma so obi be guarantee a eboa ma mo so mo adwuma na ye de ekoso se nipa ne beji loan no anya guarantor wontimi nyi loan na emma bank no so nye dey enkoso enti eba ni say ya mon follow omo beji loan no danse modi mo ani bre esue your guarantee loan no ma no so yesre bankers bebre tie yan monye sa de no na emmoa na adwuma no enkoso na yanso aye pelon yentimenye and na womo so also omo guarantee so omo ntimi guarantee because without these things no abrabo ebeye den eniama ntimi enkoyie emfa maye abroti amedase me so medase ma Mary yesuma me na wate ne nka no counselor 1 sister panyin asem ne na da ho no abroti asem no ye da ho no arwe ho kakra se maami ya sister yi kana sem no maami no onimu sister yi pa nimu me twotwo mu nyina ese sabio me seme ka sister ma abu mfumi wonye obi a wonni obi nso so etane chi oni kamafo abraya sister yi ba ya abi jene ne kasa wi ana wote wono no osofo bi ye maami no hu nipa efre no e13 Watrete hwan? Watrete maami wei. Maami fo sia ne hu nipa. Ya wa se wa ye sofo. Ai. Waka san na kire wo. Waka san na kire wo charity. Asem ne ba air. Asem no hwe se asem no emma air se asem ne ba air. Wa yi wode be obesi ayi Sompa court. Wa ne die no. Wo se wa ye ne sofo. Ne sofo. Ya wa ye sofo be kwa sorry be. Ne number na wode number bi na wode frame. I be your fresh sofo ne mama you why your sofo woni mo sorry no. Counselor 1. Facha me ba wate. Me ma obrepi 5 minutes ni ya wodia. Wo se why your sofo wo hefa? Bacho minim o se do ono do kan ya ne so why your sofo me kura minim ne da. Why your sofo? I'm hoping say why your sofo ampa. Na so why your sofo so ohu ni gina bre. Na wo hu na sede. Ya wa ha se nom obi ba ha se no wode obi kokobo obesia sa de ko bokina kwa so kofa anwane mo ewi eche over 200 million asole fo no sofu de ani mo mu betua ma asole ba no na ono a wantimi anya de sefata se oyede ma ono so called na sore ba no eno wasa be gina wa bo ontrene se wa ya ka asem na wode ye be court pesa asem no be ba na asem no eba ya na denti na wan tua sika na ama no I'm hoping menja asem we say ninti no me nyin mfirim friends of ne mame say bia me nyin say wokan sa bas wokan sa yan kan kire sofo sa sofo ni say woni ni lemu say woni mu dia ye ni mu de wadwuma na ye ne ho ye ntina se no mo bi be kire ye adwuma ye say woni mu dia obi ye ni lemu asofo dwuma me metwitwa wanem me ye your friend is a children's department and I'm a children kwada de Sunday school madam ne me nkwa ya me ho sofo gengan na me nkwa nkogina pulpit so say me kwa na me nim ma said ye
It is house of Okrono, yen panicho, or asem bika, ya wasenum, ye cheno, na offer nas and onya a ye and Tranebona wobon and no dear, and kwa baby, eh, Sister Penny. What friend find my name connecting away? So what say and can, one friend says of Okrono, say and can, or was someone friend on country. Friend of my, I cancel one. For the meantime, yeah, that's 5 minutes in a year, dear. Yanko. And he said, near Miss I can't at once be more, and he said, someone else Senate, your cousin Sama and Crawford, a guarantee ma warm, and more mujilo and Duke school. So where who aquadano, and I near or guarantee ma warno. One cassa ukoko sonimu, no chia usikano, aqua Senate amount. Na se akola no wo ho na se ne wo sama no wo ho no mo a yenkwache ana se yenkobɔ ne odi animu no attack ye nya ne sa na sabi sompa empanimfo management na aka che se me mo bank ni din ka me bɔ bank ni din dodo ama wo modwuma so asɛn because me hu oba bia se obi ko sign obi guarantee ema obi ema ne gi loan a na nipa no etiase a na garanta na homom na yi onim ba bia wote na niam maami wo konkonkran ne se o mo mienu no ekọ garanta bag manager no na o ka kire no se wo mo de wo mo nim maami we ni no ti we na ye beti scan fe mokọ maami mokọ bank one o say ayi asam no so wan kan nyina wo manager ne se wo pe maami na nim kura hye na one day o menya guarantee no nko ade cancel to aso it is a manager ne so onim na adwuma me ka kire ne se sebe eyesisie nipa ne nwane ye wo ho a wo hu no tembia na se won tia loan na anya maami we na ese wo de wani bi de kwahye ne so simply because oye aban adwumenti na sebe teacher for no kwa ya ye kira de no se na aban no tia ye na KG attendant wo tisika no se na beka okurani ono so kurawu afi aka be 1 week na afi I no de be hwe ne ba ya wo ko nursing ne ba ya wo ko school adan and this woman is very ungrateful mami ya kana sem wo ye very ungrateful na ni nso ade ba ko so ene say wo san da no moonlight promises or san da no e say o pro to be eno ni ade na ba so ye mistake and ka pro to say ko gi documents no wa anye wa fa chire akwa a plot no e de ahwe ne how far na also okọ bidie kwa so ye wura mu no ye se wo ye mobile money onko bidie kwa so bia enu nti no e se wo hu ye se ne wo ye no oh e na me kai no okọ deeper life the whole Ashanti region me brother and ye deeper life penny pa okọ deeper life ento we say ontimi modua ontimi nye bibia nti ma no at friends wa fano sebi we ejimifo ye be ya ama no so de ba ha ya asem a wow nenti so ampa se o ye bibi se ya na efere se akodai wo de ahometie ana ne bebi granchen na se bi obo odua na no ye ho afo so enti ne me kan se bank no anya de o na so ma me so ma we se no nyina ba o na so ma me so enti ye mo bank ni di kura se so no ye ko bank ho no mo e mo ya aware se wo mo ni right se wo mo ebe threaten mami aka chere se wo no na wo mo ni no ono no won fa loan na sabi wo mo ye mienu so na wo mo guarantee ma friends mami no na sa mami sabi o senka wo dwene a enka nya de ye nko obetinya trase ya nka se ai ye se wu na tua enti me to de be ska no so dɔɔso ɛdɔɔso enti ne ye ka che ne se wonye na adwen se ne ne kyen ya no wo diska no ba osofo no so ya ono so ebe be kan bia no wonye na adwen se wo mu nyina ka bomu aba betu ska anya sa wo se wo pa onfa no ko ba bia wo number sompa so no se munimu a eye court bi eye court ketwa a mo se bia se no oba no sebi wo ka kana no mahu se etin bia entuam enti na wo ye ne sa no enti ma mi ye ka kiro se wo yare se wo nyare ne ye ka kiro ne se kone ko tua wo loan because enfie nine aka friends be busumi nsia na enfie nine adai ana wo be wo tua loan no na wo tua interest ana wo sa hwe ne ma wono so very good wono so won ko gi loan bia so enti ne make an say bank manager no
wɔyɛ na sɛdeɛ na wɔde to ne ɛda na wɔfrɛ wɔn nyinaa na wɔka asɛm no na friends and woman no atua ɛka yɛ a wɔde anyɛ saa deɛ sompafo deɛ yɛso bi deɛ yɛnyɛ nyaayɛ ma no asi meda se kansela ho ande ne de aba abadwafoɔ nyinaa kasa ma Mary akasa na abrɛwati ade medi nkan aka ne sɛ maame no wɔ tie na mama ata amane amehu mpanyin se yɛn friend tutuka na me sha aseɛ ebiem sɛ katacho be ma Nyankopɔn kɔso anfa ne kransie ɔte ase wɔ ka asɛm bi sɛ wɔno yɛkye wutum sɛ bia wɔde ka 1000 Ghana cedis na sɛ wɔno oni 1000 Ghana cedis ne ɛsɛ o mebeli wa ɛnya de obesi wɔ because onim sɛ wantimi antua wɔno ne yɛbɛba abɛkye no ebiem maami ɛde ehumɔbro bi ɛne nuadɔ bi ɛna ɛyɛ saa de ne ma maame ma atɛyɛ a ɛnɛ wɔyɛ ayɛ boni ayɛ foi na so ne nyinaa mu no yɛ ka kyerɛ ne sɛ ma atɛyi sɛ yɛse ano a yɛde bɔ bisi anya no ana yɛde tua na so mpanyinfo asa aka bia mu sɛ wɔbi tru kɔhwɛ nkwa a entru no enkɔ nkɔhwɛ wuo sɛ wɔbi ɛtɔ nkyene ɛde ma wo a ɛmfa mako ɛna no ase sɛ wɔanya bibi mpo asa ma wo ase a yɛn sɛ nyai ɛmmɔ ne korɔ no na sabi wɔn keka sabi nsɛm a ɛnsɛm fra yɛ abɔfro nsɛm ɛnka nkyerɛ the Bible ne kan ɛwɔ sɛ kasa blɛw ɛma abatɔ ɛma akomatɔ yɛm na kasa ɛyɛ bum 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 no ɛhɛnya abufuo ɛhɛnya akoma ne mu ɛmɛ mu yɛ sakasaka yɛka kyerɛ maame mata sɛ wotɔ sonsoro deɛ na sɛ wantua yɛde akyerɛ bere ne aprɛmre ɛna bɛdan wo ka sɛ wakeka maame yɛ num ahu sɛ ɛsi bi anim nte no obetimi de na ayɛ hanam de ama ne sia yɛka kyerɛ ne sɛ she lies sɛ bi ɔkasa bi a ɔfiri ha nei ebi a wɔnsa mabie mu de ɛna me yale ɔkɔ akɔgye sika no obi anim de ɛdonko ade abɛkye so yɛsɛ wote wa no ahyehyɛ wɔ ne ma ye sika wɔka sa wɔde kɔfa bi de yɛte yɛsɛ wɔyɛ mobile money na mobile money said I damango for number 1 damango number 1 yɛnkɔ bisa we don't have that time ɛna so mo hye obi de na wɔn so na wɔyɛ adwuma ɛne akwan ya na wɔfa so baabi a na wɔkura sika no na me nim bankesifoɔ no manager na ɔwɔ hɔ no asɛm na wɔka no for the sake of bibi nti panyinfoɔ foto nti yɛ mmɔ saa bank ni din yɛyi wɔn mo si nkyɛn na mmom yɛka kyerɛ bankesi ni bi sɛ ne panyinfoɔ na ɛwɔ mu no sɛ nipa ni nwane na nipa ma Mary meme kwaje besiana ma Mary so nko guarantee ma me na sɛ mintimi ntua sika no na sɛ meme te hɔ na matimi akwacho sɛ ma Mary abɛkyerɛ sɛ ɔhene yiri ni fie no ɔnati we na ɔne mi nyina abɔmo aba sɛ ne ɔhande over ɛde amount de mo pɛ bia mo nya na mo nyim sika na wɔka sɛ yɛmpɛ meme ɔhene yiri ni mo ahwɛ yɛ ma Mary na bɛ guarantee ɛde ma na samla we sɛ no yɛ kɔfa no wɔhe fa de bɛhyɛ mu yɛyi hwɛ boni ayafo kai da bi wate ma me mata boni aye eya wate maami wawama na nko no betimi akwaje besiade bi so de ne be kɔ school wanya ne saa ene wode ahumobra akwaje ade na ma wo na wo wie ya wo si wonfa nkɔ court wonfa nkɔ police station whatsoever ye ka cho so odi ba bi odo be kɔ Sompa Nkomo wo be make sure so betua sika na ne mu animu ya we say yansoe but we are telling you the truth anya saa ye nim de be me na bedan wo ka na biam sofo no so a ebanyin se de oto boabo saa bo akotra otada no honya na hye se bieku se bie so de wogina nkyɛn ɛna wani gyene ɛna say sofo mua what da sorry I know say we evangelist so you reverend no whatsoever ye nim na wo sorry ba so ye active member so ye den so ye bojo want me anka se papa bi ancha wo sa betai da chi abo ye ntene sa asam ne ba what the Sompa Nkomo for be court you can go ahead to hell with your words what say yesi ya fa ni dia ma dia ni die sana so asam na obeka ye no e ke be ya papa so for sa kɔ na sa bra biam ne aso ya wa asofofo a ya gengete ye de eyinya sasam fa edi free wo mu ho maame kama koma to ye mo ate sika ne ya beja ma mo ahoto aba kwada no obekɔ school efi sa wo mu no odachi nya masaka we sente no wo bi gwa abo akwatara ngwawe ne makuma aponchani mete ho fifire eti ya beji sika na ma kwan bia ye bekɔ so so yakoka bia kire bankese no asa maame ne wo hɔ de a wɔnom ni right bia sɛ maame na dwane de a ɛna abiam ba bɛsi maame we say so na dai abusia 0551931 931 0551931
931 0548 931 931. Hello, good afternoon. Medal from Pacho Mahai. Oh, sorry. Wahuma na drop it. Me Pacho medal from Maha. Na some no crampo and yeah, this is a whole rusu. Ya na pom to say. Many so work that they will say what to mean you say. Now did they say medal for free? Me first bubuasi. Pacho yentil. The mercy. My house there. I was say also for them cockot. Yeah, you say. Office can mla. Na ma me no ho to no. We could come progress 1713 or say, the other bonnie shep papa name bonnie pan feed da. Sure. Mata office can mla. Master man. Yeah, that's all about Palmedal from Pacho Mahai. Ọba pa mẹjọ oṣù. Medal for Udin baby or free. Yes, I offer key because of the more appetite. Pacho yentil medal for. The pacho, that's me. The macaron say, "Mamma now, or do you the man?" So what's happening? One day, Mamma, I said, "Well, you bank of anything for Gilon, scanning fee, Mamma or Tuano." Now on your name, no. Yes, on your name, one day, and what's happening? One day, won't you? I mean, and son on the idea, Tarantano. And no cry, your quabusia, Wakola. What's happening? Quite and Patamonia. Mate, Yada say, I bet Giamano. Pacho medal for my hair, bro. About ya me Joso. Medal for what pom to say? Radia de Moyan. Udin baby or free. Yameadum. A master near me because every Achimapus. Yo. About ya, the much my family. In fact, Minia Bana or bank nation, bank on any money. I still time on Mudi. I don't know my best galanta. If one of my bedroom loan and Casawo, Umuye, Ujane, I'm Mangasa Munimuno. Mutu Munimuno, Muja, over Yeremis and Mutu. At the best, and my men who do the no de also hospital of Oh, be all yale. I mean, I can't yale. What to me, Kaya Casena, Penny so yale, so I know Catacata, so another than dance and yale benon. Most of the bay Mupana yale for. I blood patient for they are for 4. Only you know, Maunia Bocabonia, which ye be. Yeah, that's a medal for Pacho Memoir Hall. Madam. Oh, there would any baby out free. But you're making the Daniel make a selfie break. Yo, yentie way. Pacho, once a year more pain. Bank for no. Or mono, I Chevy. I don't be a deal crowd you want your own chassis. Me, my baby loan. You panwa, I beg guarantee, mammy, 30 pound chassis. Oh, move. Mama, I beg guarantee, man, now the kind of over the car, Mamma, the rabbit can do it. No, you are aware, I did move a bank for no steady, said you. Okay, I can't find one more. Come to me any for this time because almost after you, mamma, no more who said, I can't say, I seen in a new, I seen in the new. by shining. Mamma, the passion anymore, anymore yet, one no cat into the Benton grown so. Yes, I'm your one who said, let you be, many nibi. This time on the idea, someone in your class, more, mamma, and I, Mamma, mamma, the wow woman, I was saying, your band is happy pepper, made off from Pacho Mahai. Yeah, I'm a Joso. Although baby, I'll fret for anything. Oh, your premise of West Abadia and do another framing Shabbat Suzuki. Madam Casa free, Column Quafra, Mamma, all can minimum. Mamma, sir, near dear full say, I know this man. Some was that baby Bono almost your poor kick, or more normal granny tail. Run on your friend is saying, Kiki, yeah, all kinds of tickets for key in us outside of. On my mind, I'm for get any swine, but yeah, Quafra, you load Quafra taxino, about Lima, and one of my song. But now, I'm didn't hold out. Once I'm in Academy, could be about bank for it. The Intermediate and say, name me a bank manager. But contract do my old singer, a young name. So, just a Nippon and can so CSU, so on CSU. But you can pass that Omuko food anything.
Omo pro omo no mo do mo sa class ana se. Ape bubo omo wi a yes bank no I say bank na manager ka fra se mi twa no maami we kura de wakọ school kura wo kire nkwadaa de o. Na asa ni nua no na wade ye nti no we ni so ya be ye nti wo de just ayi ni bi wo ho a ehyemu se nipa ne tia so won tia so ya ade a wasa wo na wutu asa galanta no. Me pa try na wasa galanta no so no ye de buy your local language ma ase ka jinemu mo bi e ka ni jinemu je se wo tinsin nipa no so ho oni go e so wutua ba me chamo ma me no onyare o ho no mo meche no na do you know manager gina ho asa na ye beche no se wo bi anko school na so obaye galanta e kan gina mufu a yen kan kire ne ye ma ni nkyekire mu sa de na obaye no woni mu de na se ni se na tie e ya mo ye se adwuma na maye me pa so ye do mo for ye bro me probably be orientation ye church omumu emo ba because of say ni nia no e pesika ni to no ni gini nia ni bi mo o na metua me di rusem ko de asa kan mi tua me ko di we mi tua disa didie no na wonye ntia obeya ma ni nia o do fa mu musa no enti wo didie se banks ni nyina no ana se bankers ne mo managers bi te se mo no dudu na yes orientation we say de ma won be gina mo no me pa cho ani onya sure say bia mo ho no na mo ya ni sa what me baby am one na me I'm talking from that angle. Okay. But me baby okwoje ye ne ntie na e do mo pay mu no. Ye ho ne me mo ya we say maami ade na obaye ni say na tie. Nipa ni say ni banki kra nya mpanyimfo na atu ya for say e do mo din tudwa na e bi show mo ho manager ade e da ase ye be ya ni sa wai enti o mo nko maami wo no kwaje ni sika nya sa amon ko maami no ho no onyari bi amon ko why manager ade me da ase o de wo yale ma ho nto won tane ba ma ne ame ho kura mfa ntutuka na fa ya de e bo ho nsamna ne me pa cho ma ha me dofo yeja ena asamna da foforo wada ai yeti ewudi ni ba bia wo frefri yanko yo ai ma bank no kura no wansene nipa no boye ni wo wuya ye dan kan wo wuya enkansene da bank no enti mizu se bank na ese mu bonipi na bank no kura ne madwene no mato de na de emfan free wo mu empanyimfo na to ye fontimi enti ne anya so brache asemba mbeso ye mu hello mpa choma hai ye no mama mpa na ho de onyankopɔ adaro masompa ne akatua pentime ho de na nso me pa choma so mo ai sem me dina me ko komadi o ka sa free abekumadi e bo abekumadi me pa cho ye enti o me dafo But the woman, my young my boy, the I am moved. It's here, fellow, I will do my brain and some mamma will be. Drink, and yes, travel. Bang of any penny all about continuing all the interest time on Uncle Trust can send a bear in your view of this swab, Madame was done with my family. Yes, ya da se ya de ofreni nyina esi ase nom na ya ka kire obia son kana komanto ne yem obapa charity nya komato yem wate oba no obekọ na ese no wate sika ne ebehwe agye ama so wo se ya gina ni so na se enye ya wo de ebeje ni sunsum ne sofo na wo gina na chi no na medome mo me yem nsabe nkum se kra na me de dome mo ne ade no ya tra sa ne ema no wate ase anti wa ya sofo a onyina mu no metua ka no we de me ka to asem so asem penipa me say asori baby di nipa miensa ka obi die 250 million obi die say sofu na ne mpanyimfo no ejina maame na chi di sika no ba ye ka no we 200 million e de maame no wati ase de aka do so ma betua bi na sofu wanti mi anya wase de awo sa begina wa bontrem pacho fa wasem no na efa ko wasole no so na ensole man ntie so mpa enkomofo ye nya ready for this abusia ye ko computer so adwa de emratel ye ba de wo ba no atena se case number 2 ye de be hyehye so
no kra yare ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo taya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sabra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdifo ene wo de be miemia kakran ko sisa won so benya wa yare ana wo de no eye tridi yade malaria typhoid yade ni ana hepatitis yade no ene hawo eye Universal Natural Clinic ana make am for niama wo ye fu yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo animdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokɔ wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556 244 102 and 0200 158 272 Universal Natural Clinic nyaminti ubenya wa yarisa. Jimmy D ekwan papa won sabetumi aka osika a wohia intemgyinafo biara wo ZPay so no won sabetumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so you will sika wo ZPay agent a eben wo na tua entity kitwe ebipe you will sika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram a fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wi a wakoyen agent ahodo pi a eben wo akoyi usika ye ho no nia wo pe na yeye bank for bepon na ZPay mobile money de ye bo ho abre biara Jimmy D akwanya bebre a akwansidie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho wo medi ho ya pao na nemre musa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokɔ me de heba de me nkɔ biemu ya kwa abre wo bekwa wo hu hwe ejadunya abotre na Tabita de omu da soronko nti masikyire ya de yi obetimi ahwɛ me mema asɛm so kɔ fam o me dwonso so a me te yaw na sɛ ne machi kasa tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o wo ya sure me dwonso ntentem na ma me gidi sɛ me prostate ho atɔkyima na me ti sɛ ne ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke cross one shot stroke den hu bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die animhwe e wo sofolai ene patase kwantempon no so enkran so owo Medina Firestone Footbridge wa afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19. Eni Tabita. Ya pomodini. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st Clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert Abusiafo wonom ye sciatica expert 21st Clinic na ye kanfodi ama obi bia ya oto asintini etwewo ekosi wonantini won mesrawo eya wojo ho a enji eya papa ada obi frame wo so no de oni ni kunu din hyiamu saaje se afi wotene ne nemu a entene oka ne ho a enka wade court 21st Clinic ye nhwemu no se na sciatica ne bia ekoyi ne ho wabla no oni ni kunu din hyiamu obi nso ba yo so de no wada na dwafe wotene ne nemu a
ontimi ntene obi fo car osi fo mo ana ya asem ebusia yade bia ehabo say your stomach ulcer when echi na epopo wonsa na epopo ana se bi kura wo de na hepatitis awo ho how ede be na make agade ewo akire ni nyina no ekowiem ewo ehwe overseas Alpha Radio enchenwa ewo kumasi asenom na ebusia wo ko wan fidie wanwaso fidie kukudam ena yede aba ho massage one de papa bi ena so ewo ho bi na 50 branches ayabia no utra kumasi ha Obuasi Council Quarters Court Junction wo Dome ye wo Dome Market wo Enkran ena sunyane nso so no Regional Hospital First Gate no ne hwe ni mu pe ba bia ATM no esie na hwa na obehu ye sanso na nkranza ene tachima nyina no ye sese no ewo ho 0249311311 ena 0540311311 Mizo free drink ene 5G meza Ebusia anono de we say ba ye no apobode chapo won ga say bia makonum drink amene me ye mu to dare anya me na say bia me bofono me ni nyina ne say nuaba kan enuaba ye no eye mono fresh one no e na ye chinchim ni nso no kama ho te e na de agu konkum kama yakata so ho anika efe wa wo ye wa wo to abedin ana say bia wo chi aware wo ye dwumade bia pese wadofo beboa wo opese wanim banyam opese program no eso region na so abrane e ma bibia koso smoothly dia na eye 5G miza any mizo free drink manager Daniel ewa 21st clinic here overseas open do mo na se krukruma won sabeka because supermarket say wa bawa post office adomni asumdwe enso so ewo ho Outcome Royal Ventures Water Baptist University na Bua kwa won sabeka no PNC Ventures wa no man taxi station ho ne hwe ni mu pe Charity Hospital Junction ho na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi VIP car park ne hwe ni mu wo Kumase na Kwaku Ochire Company Limited nso ewo Kofodua poye mantem kropomo KF Kunju Enterprise ewo Kumase ye ncha ha ya Nom Hotel opamagwa brosano asia ho pe baby a taxi station wona hwe ni mu ho na wonsa ebeka no mesro freme bia na wo pe bia to pese ade bro baby a wokrampo na bomode ne frɛ ye beje wo so 0246 270 221 0246 270 221 and 0243 329414 0243 329414 and 0263 18586 na mu bia be frɛ bia no ye beje wo so na Tabita Clinic ebusuafo sofola alignment nhwe ne mu ho na owo wo se na be ma wo kɔ kete na so a wo dwonso mpempia sa na ade ache wo dwonso aya na ɛha wom wo dwonso aya na entimi maye be ma dwonso age se wo kyem saa ɛyɛ prostate ho senhwene bi no wo de ana watena ho ama na ye de rubber mpato be ma mu a wose eyade a atofom so no enya ade a ewu behwe esiesie niema ede ama obiem diabetes esichiro yade ho na munyina yo dududu ojonso ana entatie fom ho wojonso munyina no ka hwa na sebe eye esichire obrabo ne wosa ne ho dwumedie nyina na busia wose wodi ewo ho na mu nsan yade ahodo no yade ahodo bia ewa wo pe bakura no de duru ho a wonsa beke be no na wodi ho dwuma eye bibiduro kan no de edi dwuma wo ho nti wo ba ho a ya men so massage papa bi and physiotherapy so ade a wonum ye bi ewo ho wonum trust kana hodo nyina bi laba hodo nyina so ye bi ewo ho Madina wo fast food bridge ho ewo enkran water atomic roundabout na ehwa na wonum wo obetimi do ani achemu otakwata krade ene sunyane nso na Tabita Clinic watimi aboa etunyale wase ede amount 0260 196219 0260 196219 and 0202 347 647 na Kanisa Herbal Center se adro ebo adro enu ntire ye ka kire obi a
ebia woba ufichi krom haw no eya ye kese obi wo hwa ne nsebo ne na eso ebubu obi wo hwa obu ne nsa na watwe mienu pepepe na wase hu ne mogya ni eno e kira wo sesa wanhwe ye na wafo ani ache mo kanisa heba center na wonu wanwaso ya wode aba kanisa heba mesha no wampe bi anomo adi ene beyo etu sisi yade ase enemu san yade gonorrhea babaso ene candidiasis so depua syphilis ya etimi eha dwepa ema enemu san yade ahodo no so bi no ebeka wo nyina wo se wo tu ase bema omle yo no wadura ne kanisa heba center na tachiman ena na so ekese no kuma se watu ni no ahita kolo na keba misi eba pfa ena eye dane heba won sabeka bi Friday mensi nyina no ahita ewo ho okesi drug line ewon kan na nabo heba kobedia heba ene richo heba mankasim so o Jeff heba Cape Coast eye pena heba takwa wo sabibi drofie ena sunya no so cap heba ni nyina da ebusu ewo ho 0247-887-436 and 0202-990-943. Na NS Heba Industry, one of the NS ointments aba. Eya na ade enya nika. Eya na ferisa oba be call boyfriend ho pa na wukura tu kwan ya cha na wamra na odene se fa to ho aye prekesin bisa no mpacho driba wonam na wuji so be me bo odene sa hye ne bottom aya ne se pocket me boa woji na ye ka cho se NS ointment eno betimi abo ho nam be ye to na ha eno nti na eboa eyi ho nam ka bone so de afiri ho eyam NS skin rashes ahodo no nyina no eye NS ointment ena ye hia me so wa wani ma ye riri ana se candidiasis so de po ha wa bomade ati bi fa dodo ase ho ni nyina ebekọ na awake natural capsules so no eye ma mema eye ma ema eboa ma mpamagudie no ekọ nkan ya obi ano entimi entebre eboa abuse immune system no ene ma nyina bekọ ye de ama ama na mu saya de nso atu ase oba onyem oba o ma kwada nufo ene akwada wo ni mfie dumienu NS duro yi bia na se awake natural capsules no won ka ho bomade afrem panyimfo na wonje oso 0245 079 915 and 0276 537 701 yenko Abishop Mrana case number 2 no yenfa ento aso na Abishop 75 Enterprise ebusia so hu se obaby ete ho na hu siesie ma Mary ba ya na hwe na gude Mrs. Champion ba ya na hwe na ne kom nkomade no ya na afewe eye papapa yenfa fake ade enye ye ho oyene ne me ba keto abi na da me kom kra na wutimi hu se eja ewo mu ne nyina da efri Bishop 75 Enterprise ne nyina ne se gude papapa efri wutiri so ekosi wo na ase de ya wo pe bia no obese osiesie ho se wo hema anasa wudi che toto wasene mesro to makrampo no de ya na ya gude de no ho eti gyayiranyiram eye Bishop 75 ne nchen na won sabeka bie dwumade bia wo kɔ bia no ho siesie no enko wie ewo ho na owo Abis Plaza plot number 17 ye no ewo emrom Kumase Obade Share Market wo fra Abi ewo 0598 585219 0598 585219 and 0554 304135 Bishop 75 Enterprise egudie papa ya ne bo eda form efie ebusia ye kwa case number 2 na ye nche ho we eye Orojon Edu or ye complainant or bokwa edu de tia ora bi e friend Ernest Ofoli court order na me ye adwuma mienu asofo pokwa na ma feel papa kwaba Pachot na si ye mame wate na monya we se microphone ye mame kama fi se ni daso ewo ho wo ba ha se no ma na asem ni nyina ne beto dinti no eni daso he ba clinic da doctor wusu wo se bla na wani ho haw ni nyina no ontu ase emfama na ne ma nyina koye emfama me so ya yo surgery na se bia
what the affair na wokwaya meso enstretch for ni chiremu na wontimi emo Kumasi ase no kwada so estate park wo Tabora Laji Walako Junction won so e won kra won sa ebeka no na tade de wo port quarters ya no boy Archbishop Porter girls no but more the stroke ne diabetes any hypertension madedia ene enkekawa ni nyina no ekowiem wo ho frɛ Dr. Elder who said it I saw her herbal clinic it was 0559 901 234 055990 1234 now 0596 198884 was Nyankopon ene womo eni da so nto ba ho a eni da so ebe wo ho e de ama papa me mo akwa ba biem na pom ti say wo dey di say wadaroma John K Edu o free fa na bae me free Sokoban ampame na wie papa e de na epam wo a wo se Sompa Nkomo fo ye nso mu ye ne yetiefo nyina ye krado twen me tie mu de bia eya na wadaroma na wa ma ne no so kakra ma me wate minim dia to nti am waboto sabat nyagide se bibia beto wa Hawaii nti ma ne so maye me tem de bia na se me ba ana no me bi singam kakra me peduma awo contractors o maye kumazi dwomu okay ana manafo bi lenge mi se nanamfo HR nanamfo HR ono do dwomu bi nti oje 10 million me skade konkon dia acha 2 weeks be ko your friend is saying Central Market edwa ya wonum si phase 2 yi ena open ho adwuma ena wadanfo say nadanfo bi wo ye human resource HR o ye si bender nadanfo ni HR no nadanfo ni HR no so wadanfo na ye si bender on nadanfo ye still bender ena nadanfo no so adanfo HR okay 10 million to den kofo ma no ti menyes kan kwan hondo niska menyes kan kwa dia me kwa 2 weeks me frema no me heavy duty mechanics esa wo sie ka kese ni bi o ye fitani yan kan sa yo ma one so kakra ma e wa na tie fo ne so mo nte one ne papa e cheya me kwa ka 10 million me ntua brabo ma admo man singa me ntua brabo ntia o nim sa e bribe won asa ono me ntua ska da nyen pa admo da ba wo so ntua bribe na am so nim sa e bribe won e lockdown no ye tifie eneja riska komano so do koma echa the 2 is about 2 is am fremia e be call lockdown Christmas na mesre masa ya fremi dia jimiska ede en fie be 2020 asem na working okay jimiska bremi on the side say me twa fe do ka cham say ya transfer echa no kwakra tata kwakra wa jiska mo bi kujima de bremi a ya transfer kwakra ni dem him sika wo odisa o se akwala kwa bibu akrama ye yine di echa no yine di mi adai yine di se man redundancy ndi dim ska bremi ye yine di kran ko se yidi me friend so me onfa wa me no man say ndi o se aportu no mo so to bangle so me friend bia me blessa ma ya satan ma ya nti last year me se mbeko baby ana manam gie me no man say minjai no friend no tunufo o friend tunufo a satan o tunufo ndie endi wana wanu asa frame onu mo ma frame say obi a friend say dem me an me kan o ko ko to kra me gina say me an me mekun based on this nti mekun nti so obi aka na nipa no kan me an me kan na nipa na gye no ma so o peso edi na kwa yede wa betua ti April na mba fie na me ne do introduce no ma me no friend Manasi eno ye friend no ye kasa ya me credit assign one friend bio my friend back on okajon se mekuna me nkono ma fe kwalo me see ya da chemi se ma threaten se mekuni to me see ya dem so see ya do ga back rank fine because see ya no onyansa obebisa say e dey na wa ye obi oso bekun see ya no be menimu a mo stay yes see ya do me menimu a de me twa man ko be sorry wajimi di atia de ni a wajimi di o misawo awo misa ne se ka no ye be yas me kese eneja maba me fe na minyan na ma se so mba me tie die ba be da so mpa fo mba penifo mo ma hwa kam na wadanfo ne ye friend is saying Manasi wonnim no wo hefa men na wa wanga ye si bank ne bu wanga commercial bank wo mo house bo amanga estate asio woni nyana na me ma kan so ye carpenter te ho na ade ko hu no
Be one na nanti be se mfie se. Oh, nanti 1.5 years. Contract sign and I just say intimate but timbia hu timbia. Aja na nim say ye bribe na so si untue bi na. Adwumenti. Nimpa de adwuma say kom so ya utungu bokro no. Do be ka kora for adwuma dia. And dey na just say. Ya de nam na yi nam. Ana aka say obekunu no was saying. Also the record the message ID. Na nka abekunu ampa. Ma me say me friend kwa minya no. Na amanim sa so waka me yate. Nka obekunu ampa na de hunahuna no. Every day, manaf de din kom. Yeah, na kola mama so na manaf no agi no ma say minya no friend no. Na me bisa say wa no wasi wagina ye say nka abekunu ampa. Egiran de si no mum so bidi nkwasem se ode ya na ya. Ya na ya. Nti de oya no officer ye nkwasem on. Sa den de enye npokum de enye. But na me ka ho man keke. Oh, okay, no na mpese ye. Nse owo ya no oka ni bere. Ebia na odi edi obo ho ana ni abele so obekwa kokon ampa. Nka me wa papa bi won ka me de na ema. Odi e fast say. Papa ya chawa. Yeah. Some papa ye dia samobo. Dr. Brother first time ya na se wa onim panyinfo. E na amafo nyina mesraw. Wa asem bia some pa ko some pa asem penipa. Fabra some pa wate. Everybody need na ye be manipa no ho adere no. Hello. Wakati no se no so na akati o. Ye hwe na ye boy ho moden se ye ra Ernest Ofori asemo a ye ra John Edu eken ye yampa na sesen na de ntina akwa ne sa 10 million de 2020 efie ni bia be mo. Hello. Pacho ba ha me dofo. Ejeso. Stand up for me. Pacho. Wadaro my FM on hini ya boasi ama mekasa free Sompa TV ne Sompa FM. Papa bi a friend ye ra John Edu. O se o ka so be pa adwuma bi wo kejetia adwuma ni mu de ama no. Be 10 million na o de ma sa so ni mo bi wo ho nti no. Efie mi ensanie adwuma na ama. Sa so so na ni sika so ama so o ji ni sika so akwaye ma so no o de aba ye pese ebisa say yampa asem bisa wo ne ntem. O say o take care mo. Oh okay. Ebeche. Abe one what time? Oh 1 hour de na ya sore dadado. Eya no kura wo de ka bi kire na ya nya na ya hu ba bi ade asa ne beto kire no be kasa ne no akasa why. O take care. Ya te wase. Abusiam ma no sa we se akwanya we se o take care mu nti. Asem we say na bia obitimu a wote a enhyedan papa odanfo ne so wote kem enti no wa wote kem nso so a wo pe ba bia akwaja ya hwe anasa yaresa ne mesro ho abe ba clinic tano so patrapa new site ho a wo fra patrapa junction ko ho no would ni 1 minute kura no waduru ho na ose bema obema no emu boat no ahojo aluzi ose bla no won san chinchin mu miemu ma bema obema no aye ketekete ase nkuruma afa na roba bla ne yemfa jangu anya poti ma na ahoden samre mu wo de na fon aye te sepa ne anasa dado wo de wo ba na no pimpine na chi eda bi anim pa chaw empem agudie ye de eno ntini nyina ne so mema yo no nkoye aye horodo wo de no de gu ma no ise opiepia nsa na wo de ahyemu a eya beheba clinic wo sebra wo ye penis doctor wa ye mra nyina no wo mama sori agira mo na so fibroid ya de wo to ase ye from cross stomach ulcer hernia so eya de wo di hu dwuma etre ya de anim gwase ya de ma me sebra na wonyi enfan free wo so sa so na ho in heart ene eya sickle cell ya de no ya de kuku damwe so no ye mfa na feature ma me be wase friend say 0243 345392 and 0506 460 208 na Boris B Chicken BBC ase anadwumadie bia wudie no mesro eye BBC Chicken no ena we here Boris B Chicken na ose braye ena wo ye anasa wo ye dwumadie bia wadegye anasa wo to party bi nkura no kura po ya wade ana wo ye aduane kakra de amabusua na eye Boris B Chicken ena we here mesro
wey na nanu Muslimi fo nyina timi wibi every say a live chicken ena wonum ekum na Muslimi ni ena ekum ni ntina mesro wo wi a ohaw bia enim na ye wone sra wo ho ye wo chicken wings wo ho ye wo full one no so 1.6 1.4 1.3 1.2 kilo eni nyina bi e wo giza da hodo layers ene ade ni nyina obi besie ni nyina ebuso e wo ho Bantema High Street wo Presby sorry de share ni mo ho ne branches ne ba ko wo ho Asawase market to be ho no and a Santase runabout one unity oil no edi enhwe ni mu na Poco Trading enso we drum SG Mall enso nsabe kebi Top High Tech Shell so Body Junction for 055 0544 444453 0544 4453 BBC was say a fear akoko prekope na Universal Natural Clinic was a furniture mo atonsu leki kwanso S-line wow be bon som ho na wo abade dia ya dia therefore e 3D achiche wono one sano efin impochre mo typhoid ya na e ya papa appetitis and so one hwe ye do be konsie don tentem anasa wo de no e ya de e na e ha wo Universal Natural Clinic se na se ye no any last stop blana massage papa bi efidie kukuda mo fanyo na ho na dua no ensisi ne ho so esense wono mo ye adwuma wono mo animu tiente no kasade e na wono e ka chonto duru ho ano na wo yade no efa etimi ayira na efidie mo waso nso no e yade a wode hwa yade ya na sa chredro na yade tu ase e de amount 0556244102 0556244102 and now 0200158272 mami kwa we hona abedwafo no so emremu na din paheba mesha made dia therefore to ase typhoid fever e kana to form wanumu atu ntimi ntibi ne wonomu a ebetimi aboa ama watimi adidi ya bore de masetem honam ye onu nyina no din heba mesha na wuhia gastro mesha eboa to stomach ulcer ya from krono na mensa plus mesha de wo ho edema ema ni titiro wonsa bo no ebubu umoja no ema ye anasa wo de no ema kura wadra ne mensa plus mesha eyi enkaboni ni nsoboni bi efri wase eba Misty heba okumase Jeff heba menka simbe na heba ewo Cape Coast nimdie heba ewo takra de na boache heba wankran ene tema ena Echoes Pharmacy so ewo Ashamai 0248778899 na Diamond Diagnostic Center Limited Dr. Malina and Dr. Joshua wanum city kro wenu enkwagina eba nbenu so soya na emiente no wase bramu mienu aka bomo wakuma yade ni nyina no ene wo brebo ho haw wo de na yakese nso agiragire mu anase wo sa no akodum pempenso bia yese yenye transplant kra wase ensro fabra na wontimi enhwew na wase wo spinal cord wa chibramo no nkase no eya wo ya anase osabi ena abe manchire wo fibroid wo ye fro wa bra won fa sekan enka wo no wa maw eba enso de ahye wachi wo a wo hia ba e de ato na so 0267 018 289 and 0207 515 623 Kumasen Emano ena media to Janen Cran Sono 0243 176 119 a diagnostic center no a Diamond Diagnostic Center Limited. Ma Mary Papa ne so take mo enti ye come na sise sa netia dia se dia papa yi kan ne dia to aso onye wa unse Ghana has say no de open adwuma ye pasika baje adwuma e de nam na yi nam abeye normal se enti ase se no sa na me ye nhye dance kra mu ni se bribe but in the same way no so abeye nkrofo bi adwuma say omo ebe dada nkrofo because first kabra me mo adwuma de abeye normal nti wo kan nipa na obeba baby eska she bia because e ska na obeje ti wo hwe papa asem ya in fact yeah yema
yɛnhwɛ brɛ brɛ biara ne emu adeɛ sɛ me tie wo a saa brɛ na yɛ lockdown brɛ na sɛ Ghana ayɛ hee obi a ɔyɛ adwuma hyɛ dɛm mu enti saa brɛ ahokyerɛ wɔ hɔ nti kwan biara saa nkurɔfoɔ no obi nso pɛ sika a ɔbɛdaadaa nipa agye sika no ɔbɛdaadaa enti menim ayɔnkofa no sɛnea ɛsi teɛ deɛ but bia na bra ns nso bia na onya assurance bi ɛna bia onim sɛ onim wɔ ne wona akɔhyia baabi pɛn enti bia no ɔno nso na nya adwe bɔne mu odi bia kwa amana yɛ yie enti ɛba saa ɔmo de frafra mu kasa abra ne nyɛ bra yɛsa de obi kɔ sɛ yɛkɔpɛ adwuma ama no saa brɛ no because saa brɛ nyina akora nnwuma bebree asizi enti ahokyerɛ wɔ hɔ enti nipa no sɛ ɔyɛ saa deɛ na ɔbɛsa agye agum a ɛnso ɔnya adwuma ɛma wo enti yɛnim bra ns n'adwen a ɔde agye wo ekodi saa adeɛ no akyi deɛ nanso yɛnka nkyerɛ nipa sɛ saa adeɛ na ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu no ɔn sɛ yɛfa ho nipa hia biribi ho na ye dada nipa na agye ne sika unim nipa a ogye ne sika no ono 10 million ya yeke obi ti okro obeka se 10 million yiska but obi wa 1 million man 1 million obeda wase be ya afe 1 million pe enti yenka se nye sika yeska ba sa bre no de nanka enye bra wo se utua sika se wo de kwa akopɛ adwuma eninti yesre bra ns se sa nipa na olenke no tu no emse sika no kokosa na nipa no so ode aya ne ho yie adwuma no so anya yie ya na akoya chacha saa de no de in fact on say school titu school fu a omo free school mu a omo pa adwuma eni ade fasika bra na minim mp we minim we aye protocol enti etom mawa na afa antom so a kamera meka senka ns ni problem na mo hwehwe enipa na odi sika ne ma no nanka onye wa ade emfanye de emfa mraw because meku ne ehunehuna no de se ns stream fine ode ye ne de a enya ade a nka ono no owo eho eyibia efodie ebia na mum ne oji sika no eni asem no na yenhwehwe no na yunti brandness oso teka mu yesrewo senya aza na nso ye na odoso na ode ye de a eni ebomodin na ma papa nte de asie se sika no se nipa no na munhu no se de yo minim papa se one waka ho asem a se nipa no wase me pacho ose nipa no ya transfer na free ase no wakwankra so so waye ade bia ma ye na din wa yerem na on this kama me go this kan go say we ka was me asemo ene wo so skal ma no afa ma no media minim waye papa ye nti we de 10 de shadam nyedisa disani ebe ya nka oni papa ntem be ye commenti bomodin a na we de ometua na ade ma no na asem fa na asem enko agreti amdase me so me da se yesu ma me papa bi birthday girl no we sister ketwa sister penny asem no na our elderly sister mami ne wo so newa on seska we say 10 million obi beka say sebi enyeska peanut nenzo so no eyeska ema obi enne ekonya ya enkrofo enam so aye on person de enya wo mo no ben me wutimi say na akwantuo edadani na ni sika enso te no ojeje enkrofo sika ena odi akọ sika no wonya sika odi betu kwan no ena odi etu kwan ko abruchire no enti woni Ghana enti no Sompa se wutu kwan na woji wachiri basa se ya kire me enhira ben na wonim ne edi obi achi sebe woso wo modua enso ya ho a echenduabo so nye ni penya na yebu ne kwase o ene se e bibia ye hwe ne ye because Ghana has a pa de 10 million de ye mfa nkoma panini se me adwuma wa mfa nkoma panimu bia ni wa because adwuma ye ya wo mu ye
wo mo che da fa nipa ansa na wo ma hyase na bi akwa bi da wo bia no do bia hye nanso no nya chenche a ye penipa ko fasika we bra enom ne de bi ma no we sebi obi a na wo boa no ho edi etukwai entin sika wo ya wo ji na wo adwene bi wo ne ode beye because 10 million na wo adwene na ya wo ye na enka ne tua na enka nya ne den then so why na adwene say ono wo pesika ne dia tukwa nti onte so kaprema ene wa hu owe nso emobo wahu yesi ntom friends abo be ka wan nefi ontumem na danfuo ena wadi ne nya esa sete saa se ono kra nso wadi sika no so kra kwama nipa na o se wo gi sika ne dia 10 million de abeweti Ghana ha say obi eni wo ye obeje 10 million afọ adwuma ebi je ebi kwa je 500 ala e fitani nti ebetimi abase ombeje eni se man nso age ne won so ne ho won apa se wo ma obi adwuma na 10 na wo je ne je so akoma ye kuma so mo nye kese e kwa ben mo na ya wo mo je thousands no eni no na akoma no eye na me de nyini se o diska koma pen mo bia wan first kan kwa koma pen no ono anu hono mu ene kai ene owre nso onimu panin no so onimu panin no asem wo 10 million yi 3 years ene kakra ni o 10 million 3 years ni kakra ni to owre no senka ne wo pedwema no wa anye kra tinka on fene sika ema no wonye nadwe sa eno te ne ye kan se won de oturu kwa ekọ na so won kan hu se obi denya ne ye na ne mpa bo ba ko ayira na ohu ya nse wo Ghana so no wa bruchiro na ohu ya ne se waduru hefa Ghana wona ko fa ne bae na bruchiro so ya wo ko wo ne me bia ya wo betoto wa bruchiro na wo de boni we se edu anum kan ya ebe ye dan eno nti no ne ye kan se waduru bruchiro no no nya pa bia dia won fa owre sika emre no ana so obi ya obeka tene se won tiema no wonya sa de no owre ne nya sika anya sa owre na sam no ahye no ewonimu eno ne 10 million sika pa ento hini bema no hini ire na watinam abewatia ame se siama omomoden na won fa owre ne sika no emre no anya sa ne beje so age so a ene ya se bo se nso aja ye wo ye papa bi ya wo taya chi to ne edin a ene ba ko so watermale ono so so for malam sa enti anya se de nyame ya adom better for star boy yo o so tie wish ye kan wish obe mo kan wish abusiafo abadwafo akasa de o maka ne nyina ye na so ye ka kire bema ns ofori say asam na bema John Edu ekaya no se sa pepepe na tie de aye ntimi na nkasa sa pepepe na ye John Edu otie ase no meken se sa na tie de a ene ekwan bi so no wan kire yonkopa amfa ama no efi se 10 million kura no wo kɔ ne papa mu a yɛse ensonkonso agyinjenti na yekuna ne yehwia na hwɛ na yate ne pampa ne se yampa enka wode sika ikwe na nka waso adamfo yinsa bɛsɛ yɛn kɔ ne yɛ nyinaa yɛnya dɛ yɛn fa sika no nkɔ na wani ehumu bi na ni ehumu no wahu sese na ekɔ sɛ sika ya yɛnim sɛ bia ode kɔ ne kɔsi HR no so a ampa na asɛsɛn a yɛnim sɛ wanfa nkɔ so a no so yɛnim na so de nyinaa mu no yɛ ka kyerɛ yɛ wura sɛ ns 10 million de yɛ sika ketewa nso ɛnhyɛ da nyɛ konkonta sika saa obi ntuma gufin yɛ nade 10 million no old Ghana cedis na net me ya de pa me ka kyerɛ nti yɛ so sɛ wo de akɔma no na sɛ anya yi a me so ɛwɔ so pɛ kwan bi so ɛyɛ kasa da bi kura 3 years no tuatua no kakra wo tiatia nka aboto ama wo de ama papa yi ɛkai wo we na dan tete so oyankono no nya half kura de brand e bia nya kakra ka wo na bia me so wo na mu nyenti de aka na kodi papa no wa wi nti fa kyamia enka we say case die na wa anya ne sa no atena so anya wa adwen say bia sika na him won sam no de hye ye wa ni wa chi nso ankɔhwɛ sɛ enipa na aka so de be ma no krampo no de ama na mpa na asɛsɛn ye nim sɛ bribe tua we no de kɔ hye nipa koro ne nsam de a ɛna ye bɛka sɛ emra na wi wo mu mienu nyina wa wutua bribe ne wa wugye ne nyina na emra na ewe mo na so we sɛ ne ye hu ekodi na danfo ne nsam o sɛ kodi nipa koro na nkasa nsam o sɛ nipa no sɛ kodi ne nsam a HR na ye serɛw yesra ya na wahwe na de abasa yesa na wakwantuo no wotiatia amanfo nsem na sa wo de kwa wanhwe bibia ni ho aboya ebesu ye nti papa ka wakoma to ye behwe na woni producer bekasa
ye nyina ni be hia wa ha se no won wo kan ho bi e be pebre na ye hia wa ha na ya hwe kwan ya won sa be ka osika no why ti sika na dia won sa be ka why ada we na o ya le ana o kasa na se wo fusa oni asi won sani nyina ya le nkete sika ni be ma ho ana wa ya miro ai afra ye be gya ma wate nti kwa akoma to yem ye be da se abusua ye be kwa ahoma no so ye wie be ko Facebook na mo messages kakra ba no na akua ko no ba pa Kristi mo nyina ma pala wo ho ye de mo messages na be to dwa na traders charcoal powder me so koremba for Pentecost asori da no ho na wonom sesen kase no wo boa wa ma ehudro bi awura wo yam etimi ayi de afiri ofia hodo nyina so no clear de afiri ho de ama wo no no mo a etimi boa ema honam ani toso ema apomode mapaye wo de ayaya pose ya de aya pose nti no betimi de apo wo sen na wo sen apai fita na ayi enum carbon nyina de afiri ho wo pendudu mo abesro frɛ 0243 943413 ana 0260 898914 zpay Osi Jimmy D kwa fofra ba ye faso edi aye mobile money Mr. Nonsa wo dial *270# na wa press option 2 no na wa send usika uwie ya no message ebeba no ene se bonus aba wo chope we eye free wo send sika ye nto na emom ye mo sika edi aka ho o receive this sika so Mr. no ano no na ye sa ama bonus ni bi obi send usika na wo kwaje ne kura no bonus esa ewo akire ede dodo ntino dane ho nefa wo ho ewura mu bi ni what scientific herbal and clinic and diagnostic services ni what scientific clinic and diagnostic services Dr. Nimo wase osiese awode ya aseye na wasa a repair bema ya ono so ne bema yono asa egu form de amount awo ho nsem nyina da wa wade ache na so pa wo ebi emaye no osefo ni ekire ho fibroid ya ade a wo tu ase saa so na nam nsan ya de ahodo bema ode bo ani atim keja na wo da ho low sperm count ni ti wa ye krawa ana se obema yono kra no entimi enyina so ye da bia na asi ni tra se etwa akotokoro da bia obema no etwa ses mesro ya ma ni nyina ho etese one wate wo kidney no sa no ene brebo ho adwuma nyina wo ye wo ya de ben ena onsa enfama wo fo ani kyeremu na Dr. Nimo entimi ntunu nyina se emfa emma na kyerɛ kwan no wase wo kumase atonso mo na akɔ junction ho woni adansi rural bank no ena edi enhwani mo enkran circle owo for trauma Goy station no enchen ho piana se NS chemist no enhwani mu ho ena betimi ehu no ene na bonkomo na wasa onyale wa nyina de ama wo 0244 087 687 0244 087 687 and 0279 087 687 Dr. Nimo Sebra na wontu nyalewa ase emfa emma mesio yo ma bia chibremo wo pempunto wo ma biara mu kuro bia mu anasa wo mpotamo na wo yi suku efri mu aya na enyeye eno nti na integrity keeper school wonu ma ba wo se admission no eya de a ekoso mo bie mu efri crèche ekosi JHS mesro ubetimi do bana ba na eniema akoye ede amano eniema hodo pina na ya wonum eye no school mu ho career day wonum ye be professional day eni akura no obeye nurse anasa doctor fitani ana mechanic anasa sentrenia wonum ye sa na mani nyina bi brano talent show so ya de wonum ye bi akwada no ne pa bi e woni mu no mo boa ema no ededi fashion day old fashion day eni 1980s mo na blewatia me jime ekome na shu kakoma na mi jina so na chese ma twa me ma ye ma afroku ha sai ni be no mo se ene sa bent o mu chirechire bi ewo ho ema eye nika niema pina mesro eyafo ni echiremu na niema enkoye emfa emma na 2020 ni mu BC nsɔhwɛ no wonom na etopeye ewo kumase ase no mu ye mu ranke se kwada so municipal de wonom damufu a school president no so no eya de a wonom eye bi wo ho eno nti no presec legon western girls high school ho Cape Coast Holy Child and Prempe College wonom asuafo ni pina no na efri wonom samene wonom ekɔ school ho
Esu ye boa north one best net flat no IPT wa nyankyere ne asekwan no so wona ehwa na obehu no na afa brema UGC so omune o case ene din hwe ne mu 0553 408 898 0553 408 898 and 0547 107 443 integrity keeper school one empenyin for emma no me so ye pe mema mienu e de wonum etu kwan okwotena Europe abrochimemu we bibia e guaranteed we enfeli bibia ejina na kwan so wo dia ne se wa ye krado wo sikanie emema e na wonum epe wonum mienu pe ekume onumo maba ne nyina no mo qualify omo ne ma bi wo ho a ntisi ye obi wo so anu abanso sika no enye sika bi asun bi abla na hyehyɛ no betiem ne fa ho ekɔ na beboa wo ama ne ma akoye di amount 0241 272990 0241 272990 work and say in Europe residency permit eka ho eno ntine bomodian ne to anamon yenkwa my talent reality show ne fa frefo no so de no emra na TV and Sompa TV ye ne Michaelis production na aka bomu yes Sompa TV ne so no enyankopon ya adomo a eda kwasia da bia no my talent reality show no baso yenkwa da no wonom ne paye wo mumu no wo mu super pa bia wo mumu no ye boa ama na daddy eno ntifa wo ba ne bra wonim nyum to onim asa wonim akenkan se newscaster wo de ne gyina mu wo akoso agye wo akode animu a na cha se wone no preso ano no ana se eba program hosting to said ohene yire me ye ya ana se abudi abe bishop mo wo mo sports ne ade na Mr Jeff mo de na eno so otimi ya afa ne brade wo ba ne nim ye bia no yes Sompa TV and Michaelis production my talent reality show no and I was able to no ho ba no de no ho ebedoma senyina nso no ya ade a eka ho wo pese wo be so dwumadie ya sena na wo pense me se bia 0240 054 263 0240 054 263 and 0243 789 318 Ebusia fra 0551 931 ye dra frefo no somo de kakra ya mode kan na fisi ene munyina na di dwuman na momfa emra 0551 931 and 0548 931 made off for me pacho ma han hello ahine yire mama we dey ni baby out frefre pacho me family mama frefre yase mi ko mo ni ho me na na tufo wa free mo ka fla kwa ka mi ame yawo ma entie wa enka me pe o number na so ofosio number yeah we are the production line but all the frɛ what the number ne be ma why yo me here papa no wa kra no ntila e frɛ mo miss what the other media so crown sa me won sabe ka friend yeah gina so kakra maye me pa cho ma hi hello oh sorry 0551931931 and 0548 931 931 emu bia obefre bia no ye beje wo so Mr Ofori wase wote kem na emom ye Ra Jones wande ni sika na urgent no hello monfa encheye ebusia yenko happy birthday ni so ye ba ya betoa eso wa hasenom Ellen okodie eje wa ya wo efia we efia trimude ho efia trimude se ye fa happy birthday enkoma Ellen okodie eje wa ababa we wusremu na wa yi ni sei wani mu da ho na osra won so da ho na wa yi ni sei abusia ko Facebook na ko hwai na Sompa TV no so okodie papa bi yakopon ko so anhraw omo akwatenti apomden ne ahoden ewo mu nyifra dum kwa dum awrade ma homra emfa so sabe oma wodon so wate etise odoso mi mudwumadie no nsampa omode bana enema enkoye emfa ma happy birthday to you yeah the second one be ba yen for frefro we semra me ba cho ma han hello ba cho pomo ye na me na dum
Medofo yenti odi baby a free. Hello. Oh, your name says so na toy no ye homa na higher kakra mo fancha yes network no na ema no ebasa. Busiafo ye ka cho say opesa wo de wasem ba Sompa Nkomo dwumedie so a eno an say wo be free production line 05 the be production line no 0541 126626 0541126626 Medafo mpacho ma hi Yena. Mpacho udi baby a free. Yena. Dum kasa fidie ne ma ye ne kasa mfa phone. Dum afidie ne ma ye net ye fa phone nim why? Mati mo kra. Wada roman kra fa ye fa na free. Le kasa kra. Yo yenti udi yenti wa asama wo ma ye. Ah. Bebe na nyana buzi kasa kra. Yenti o. Ame pa se ai kede opinion si kana se mu da bi a wo se papa ne face kan me do on man because ale mama do so. Wo ka da juma je se yiri wa wo ni face kan so mo fa ma ti ni ko mo de na mo nyama no. De mo ti. Yes, so yeah, that's a papa, me so bo homo de oba enso na toto de network na ye bibi so no. Obetimi ram 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 mu bia be frɛ bia no ye beje wo so Mr. Aboaje Frank Johnson me so ne fonyina ye krado a ye fo no so ne de no ento so ye ma papa happy birthday. Papa enra na o celebrating the birthday wa ye news editor wo eye Time FM papa bra na me ko suku wo nsentre suku mo no ofa me se bapre kopɛ wo Tech FM enne eye wa wodade a papa ye ka cho se Yakopon koso nhra onye wadoye mro so ma onye cha ahoden ene apomden ewo mu ofan fra dom nkwa adom na da ne da wani so ade hunu ne opepa wo edema eye afoforo na rade emfa so na onhye wanemo. I love you so much papa Yakopon koso a nhra wo pi na onye wadom numbers no network na ye bibi o wonte no ye mo ye homoden se ye be ko Facebook ho na ye duano mo de kakra ya wo mo de aba no so no ye ntimi enkenkan emfa to aso mo nyina de ne ka ho a na eso we eye Sompa Nkomo dwumedie so Facebook no obetimi akosompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube nso eye Sompa TV ana Twitter no so no eye Sompa TV obetimi akọ na ye ne wo akọ enkomo nso so de afri wo wadwenkyerɛ no de to ho a yabekenkan de amount mame nkɔ na ekuoko ehwo wo sisika nso de etiti ni pantempa o boy ena wo ka ni se na sika nko a na ekɔ yo mame ne de no ni nua no ntem aye basa papa nso ne nadamfo nso so ntem aye basa na ekuoko ne de eno no na kwasi bobi ansa wasi mafi obapa Christy me dofo obapa Christy ne na kwasi bobi ansa ana mbedi odo eno ma bana de wa sresa na wasi na yi why na esre no ye wasi nana wasi I need her number me so akire why o de wasi I wodo na obedi no wa ase no na ata Samuel wasi Sompa TV good afternoon to you too me dofo pa na yenko precious ovi wono se na de akura na ekosue ma bra so de no na wode abaye nkonkohwe de ono so ewo eka kire ye o se ohia punishment papa ebusia mame araba France o se wahini nipa na wazenka wahwe mata kesi aka obete ayo ye bekọ ne boko wa ha se no ohini ni the crazy case na ya na ebusiafo yenkọ na ekọ ko si we adesua pa de ma ye nyina wo ko guarantee di ama obi a wo se wo hwe ne ye sanso na wo nso no se obi ka se fesikabra na me nkọ pa adwuma nso so ma wo a wasa wo hwe ne ye pa fi se ade a na ha adwen papa na obi nso na de aba wase next time no
wasa yadwene ho mienu ansa na se ye ko guarantee de ama obi a yetimi aye ne sa pepepe so de ama no na ose PSC poma wase her house alone shows why stubborn woman pa keta papa me na wo you know kronom de no na ono so wo kana poma se sa behavior we anase suban we say no eya na ebokwan emaduabo ye na wo kan say ma me poma obi wo wa oni adaju o de beje ma Mary asem aye no kre no what the asiu and you the American was and hope say ya and I'm on fan chaya more friend no network no enso no toy ni ntiama ejame wa hase no mo pa obi fra na asati atomo ase obi mo fan chaya nya ye na free ya hase no em senso na totoy ni ntina ama na basa so ne brana suban bi wo ho a suban na chese boni nipa people are wicked na ni da ho pa ni aboni enti nka eduabo de anka kasese kra otu mrika de ba ya che kan so aye so Kristo ni na wo so o kan kan yo o chile kwan na se me modua but obi wo ho a ono so onim Kristo na wo ka no enti yenhwe ni yie because eniama ekoso wo dualas na metie station foforo bi wo baabi abaya abrantia na ni gan wa hwe no ma abaya na tete ni mo wire mu ani ahwe school awie na wani gan na ne maame nso di na chi en wodi agye no no waku no wawu kwa osama no abe and they say dia eduabo na ben pa anti obi bo odua o de obekọ sese ya osukura unyina yi na ugina ukọ asore bompa yese de na odi obi boni obo odua ebenyam saba yi boni bekum boni fo tresam plan nyame som kura so boni so dabi saboni na katua na owuo ekwan da ho de a ye bo odua ebenyam nti ye hwe yi kansala ne ma ye ya yes and kura de me say duabo no enika keke enika efe akono wọ́n mọ wo wani wọ́n bọ wo n'akyi anani tirim enti ẹnchi wọnú a wọ́n nkyiri sorry kafra na wọ́n sẹ́ osika no na kyerɛ sɛ ade na fa wɔ wie ɛno nti ne yɛ ka ne sɛ ɛnɛ duabɔ no obi bɛtumi ne na America no bɛma ne bɔ ɔbaa ne dua ɛna ɔbaa no nso bɔ ne dua ɛna wotumi hu sɛ ɔbaa no nkurɔfoɔ fa akyire ɛkɔda ne bɛma ne deɛ no na je say ono no de nya beman wote ase enti no ne ye ka ne say se wo pro hu so emu obi kwasea na obodua wa modua wo ye hu kura ebenya wo ye hu ebenya kan kan mema na obubu ema kwasea no se wo ka se wo bodua simple wo jese won ka se bebre baby na okọ mu no ho anu de bodua sanati enti ye hwe yie na ye ma no kura enadi ne yɛmfa yɛn ho ɛnhyɛ afoforo anan sɛ me na yɛde wedi me nka bɛɛ me dana papa sika 10 million 3.5 years wɔtwa kwan sa sika kora hye sika no kora hye ai cash ntuadeɛ TNT no ofo no okoba ahye ɛnde sɛ yɛ ɔto no mu 10 ɛnhyɛ nyɛ sika bia o papa woni sika o ɛnso nɛ wayɛ din nyina this onye dwuma na just ne yɛ na bɔ kraka any percent wadwuma awye no amandi investment okay well na have expansion yakombe ya football site ni wasika kranka wenko ni akire anso ayi wani sanka pa half kra ma ne se e bia won fa ntwitwa ne ho kola he half asem fa na de nyina ma ne anso de twitwa ne ho akire no apede aka na ba ye ko ka mo se na wo bia anya na wo mu so dua boso wa be ya yi bia no ya se fa kaiser de ma kaiser ye be kire wo mu kwan ye kire wo mu ye wia say nyame obi anso nyankopon fama nyame obi ga so ko bodua na busuafo Dominicano mu de akire ai
ese o ye chiro mu ha na so mo amfa ma ye be chiro mu sum no na de wa ha se nom sa kwankyerefo ma Mary e kwa ye nche nipa mienu bi na ye nsori so mfa ma agudie ma konfo na mo fa nche ye na nso ni nta ma lines na ye mo fa nche ye pa ma Mary yo ye betia asofo mpanimfo a mo di echi bompa ye maye se de be ya dwumadie ebe koso asofo maamefo ye chia mo nyina mama puru mechia opa one ura Elijah apostle nyame enhyira mo pa mechia mekunu saa brenzo so honzo baby obi a ohwe nyame enhyira no pa mechia me ma junior ene Bernard sabri omunzu ofia omohwe ye mechia mo adanga ye ure ye fi omo ana tale usi tia mechia me ma no ka ure ye fi omo ya be ya me oso wai edine ma no de panyin dia ye ketua no de ketua edine ma nyawa ye mle ma council sister panyin ye ko abrotia mechia me ma na ye boja ye me ma omwa kwantu omu nyina mechia wo mu ya no hwe dwumadie enna me brother ba ko so e wo Germany na siewu ezieni ye no 8th October ya e be ya entinenuafo ne me ka cha mo se ye nyina ye moa ye ho na ye nyina ye nkonton so on the 8th no anopetutu to ye afuni da friends empemu no obi a ma awia ye nyina ye ko na ye kosie ya sere fefefe se maame no na wo ye pa wo kabusue ni nyina ebu mu entine twa se ye nyina ye ko entinenuafo e maka kire mu wo a wa ma wo de wonim se me ne wo de na ye bie wo se me chiama sorefo nyina na mama say why ya wo London Deptford me so wo me sister e hono mo entinka friend na me fa na mama ne ko o mama ai ya che obia yo obia je wo so counselor one sister panyin any sister keto na wate wo mu nka no busia ye ko ye na mo ase me so me chia me kunu dofo na ye bo asia mo dofo papa bi ye ye sameshia me da se papa wate ene Mr. Adon so media kuma ewo enkran wo ye na bi officer me da se papa me yonko bremo so eno no ma menchia na cheesy wela ono so ye dwumtuni enso ewo enkran won fa dwumadie enso ni agro na nsa no onyame ye o te say ye program na ni age na ye chia no o si program no ye very nice ye da se papa ebusia ye sorry so minister bi je say ochia na yire mu nyina ni nua ma mu nyina ma me ya Grace ba cho so chia ne boys nyina ne boyfriends nyina ye kwa agudie mu akonfo no ba ye fast dama minister DJ wa chief executive producer ma me ya Grace oba ho ofefo oba 10 gram to nufu ejina mu atade oba hye so de na yi no obekọ school se si abusia yakra mo Kelvin on the chinchi fidie no from adema me ye fast dan bi ma Ransford me ba foforo ya wa ba be kan ye ho obo adwuma pa ko ba jase sempremo Brad David and caption ma Buzi Brian ma adofo ne doso akwasi asomwa ne aba green mama Sodela ene kuku Veronica Jando ye na wonum nyina ase medi di wo hene ire ma me akua ye boa asiama ha ne yede Sompa Nkomo dwumadie no esie Luther King be ma kokko no obi atekokko wa piase nom na agudie mo konfo omo be ka ne ho na de ka ya anopa ne kwa wi anom nyom de ba ya anso no wonom de ba be soso makra mu nyame ya adom no de chen ne a da sene ye besa ehye mo biem